The first experience I mean na condemn. Condemn ye dear. Condemn ni jina homa accident. Okay. Nipa no ye driver. And na oniti maka kushia. Okay. Titima ni yibono. Hey. To peche kura. Yaka se dompe kura ba kuse kura wenya wone ridi ni. Ti jini yakoye se edwuma boy ni nine. Insta. Akaniti. Ya de palatin. Na share ne nasia bepemo ne soro. Niti no apeche kura. Hey. So ya fili bibia ma boy ni benya anan. Obenya ansa. Obenya ati. Stretch no so no daswa 1 month. Stretch na police for na den to so ba mo kire ho no. Eno ano daso na obeka se enam aye ho a wan hu ni ye anam na aye den. Apro no. Sa no boy na aye no da ade na so. Sister enye easy. Enti na ya adwuma no mo ya se bebre na twa nso mo aye adwuma no. But wo si wo bo sa adwuma we ya akukuduro. Sa wo ni akukuduro a wontumi ne dafunu because efuro ni bi wo ho ase yes makohia. Titru ne ya so no. Ne wo mo ne se omo aja omo sen wo soro kakra no. Ye betumi aka se sisi a obi wu anani o nanu onkata. Nti samre no se o so nipa na no. Emre o so na no no hu se na no soro no entumi ankova sena. O de hama ne Chisel ebu sena so. Ansa watumi aso ama na yefe. Ya ni kosu ya no. Obi wa hasa onkata. Ene efunu aba no dodo na nkata omo ani. Dodo na nkata omo ano. Eti abedru fie no wo na obeye sa nyoma ne nyina. E wo sa wo so na ni. Na wo so na no. Eti esen no e wa yebugum se ne betumi aso. Eti na ma me na wo se me so ne poni. Okay. Ti ya twi ni ti no be di cream ne fa mu. Eti ye nyina hyeda mu wa fem papa se abi ye ne ti na meji ade wo abonten aba. Sister meti wo maso se pie hensa he ya na ye fitwashi ya na ye sika no pia ye ya ade ni wo sa na me meti wo maso ti me pie ya ene fie da fofo kra akua de pagaga de bia me ka che mo say mo mo de anso mo be subscribe mo be comment mo be share mo nti na di videos ebre mo dan dead nyina se mo kan papa ne ni di nkomo no ye sanso no ba fofo so be di nkomo afa emu eho ai se ni o mo de da emu ensunsu anso e ba o mo so ni omu ehu ensamanfo mo hu o mo ni nyanu mu ba be di nkomo enti mo nka me ho na ye ne maame no enkwan kwetwe nkomo medasi Nyankopon hye obi biara ade bia wogibre efa ne phone etan laptop anim ehwe one day tv subscribe comment share say nipa ko Nyankopon hyira wo mo amu sade bia tutu kwan ko akire ekopa videos de mamo nti so hwe e videos na so wonya problem bi wo mu wati asem bi na anya wo de ye kan asem bi wani anje ho a uja to comment section we be ready na ya ma na woti asem bi wo na e nokre we experience bi sa wo mu so a fato comment section wa ya mon comment mon share mon like na ye hu se dwuma na ye ne mo ye no mo ni je ho na ye so be ku ye hu aya ma mo da ekwa de pagaga me ji ma adwa sai de a na sa me de nsem na me metna ha kwa me ba me de asem kese nam nti mpa so nya abo kire na je vre na ye ntu safe mama ye ma wakwa ba ene me ne me 6 Abigail na ba be di nkomo ono so ye nipa wo ye emu adwuma ni bi ono so wa ye sa adwuma no ache kakra nti there are some questions bi a still a yenhu answers nti ene ye be do suko na ya pe emu nchire mu mama akwa ba ma akwa ba one day tv so that's it mama dia ye die bi de me questions e mboni tew na ye kọ nse mre na ye ka se me sisa bi ye wo ye hwan ya pacho me gira homa ya ye dedamu ni obi a me dedamu eno ni adwuma me de mesua ye usua ye mesua wo be ma nche okay ana wate se adwuma no mu kosua sa na ye bomosu esubo se ye de mo hyede mu na mu ni emu da ebu ho so a ye pia mu to so ne sa na ma no experience sa de ni bi okay me ko mo no
The first experience I mean na you condemn. Condemn ye dia. Condemn ni jina homa accident. Okay. Nipa no ye driver. Na oniti maka kushia. Okay. Titima ni yibo no. Hey. Ti opeche kura. Ye ka se dompe kura ba ku se kura wanya wona ridie ni. Enti na memetoso 4 ewa adwuma mu. Ti gene yekoye sa adwuma no. Yekoye na nne memedi na achi. O se master adwuma de adwuma ye beye de mekoko entimi nye. Nti mame we kakra ntwa. Na master koyi nsaba ko no de ma no. Ono mo yo se da bi master fa bi mu ka o. Nessa no ode. Mo oko 3 times went to me and my muno ho. Me so de ma no mo hwe. Okoyi mu ne free mo kire ho bae ye koye oji ho a. Okay. Eti afe omo ye ne koyi mu ne bae no mo si na mo ade we mu betumi aye. Na master say ye beye. Nti sada no mo miensa ne gina ho. Ehwe say ye betumi aye ade no. Enkwala no obi ya ntimi anko ho. Me ne master ne ye. Boy ni 9. Odinsa. Akaniti. Ya de politic na share ne nasia bepem ne soro. Ni ti no apeche kura. Hey, so ya feel bibia my boy ni benya anan, obenya ansa, obenya ati. E kwan ba so na mutimi fele mo man nsa man nanya ati ni sa na ema no. Ye wo mu ne se once ye beye adwuma ye kire nwoma ye de ye adwuma no. Ye be ka che mu se ye beje fast. 6 ye beje kete. Ya geographic. Ni nkune na sefo. So utumi tosa nyoma we nyina nipa no onye nipa kura ebetumi aye ne nipa ato ho. Ye wie bibia na boy na benya nan nyansa. Efe mo kyerefo ne se papa chia me. Why ya dear papa? Na ye omode ne bae no stretch no so no daswa 1 month. Omo nyina nto form o. Stretch na police for ne de ne to so ba mo kire ho no. Eno ano daso na obeka se enam aye ho a wan hu ne ye anam na aye den. Apro no. Sa no boy na aye no da ade na so. Sister enye easy. Enti na ya adwuma no omo ya se ebebre na chance omo aye adwuma no. But wo si wo bo sa adwuma we ya akukuduro. So wunni akukudura wuntumi ne dafunu because efunu ni bi wo ho ase yes makohia titru ne ya yesoso no uko ho ase yes efunu ni na nketenkete ne de se ja ese yi no do ma so na wo to baby ti sister ne de menya akukuduro pa na de ye ma amfa nsem bia nkama no so me gina ye. They say Omua omanya atofuwo se bia wasen ne ho bo no poison ya na eyo mo sen wo mo ho no mo no poison no like omomu ni ba mo hu science we dey onom poison na hu ye wo hwede ne body na ye na onom poison we dey wo hwe bibia o wo sen ne ho we dey otonsuom ye hu pa me etoda ye ko body hu a it to make a master say me home catch every say na kum hu ni ba me eya me hu like who feel say ni pay feel say etoda ye adwuma me to make a papa say Mr. Adomako me hu body say ade say na ye nipa no ampa so otie ye na ase abonso mo ka say na kum nipa no. Mem sana ya me spirit na ka kire me but enye bayi na madeda emu one day anasa wo maja wo dem wo de mu hu se edem ayedu wo fili so obi gina wachi so betwa bani hu obi a anasa wo de ade ato beba ni atamade na to a
Okay, me metumi aka na say dako na saade ni bi ye me. Eno atonso ahensa ha ya. Na sini ba ko ma me wuye. Okay. Ene ye be ye. Na me ne me master pe. Iti na ma me na wo se me so ne pony. Okay. Ti ye twi ni ti no. Mo twi nyina. Ye twi. Na entity fi so wa chef feed match ni. Oh, unu ma kakra beti. But ye twi. Obu a wa ye pe me na asiefu. Ti wo se samre no twi ma na ni mo da ho. Iti na mpapa wo ho na me di cream ne fa mu. Iti ye na sheda mu wa fe mpapa se abi ye ne tin na me ji ade wo abonten aba. Sister, me ti wo maso se pie. Pie. Na ato ahensan he ya na ye fitwahia. Na ye sika no pia ye ya ade ni wo. Pie. Sa na me mete wo maso. Enti me ya na me se dabi. Ehu ya aka me. Na mpie ye. Ti me pie ya kwan na no na me hia papa yi. O se abi wa ye ne ti na wie. Na me se me wie ye. O se na ade no wa pie. Man kan kire ne se na me hu. Nti okoda mu ho no na me sa akoto adwuma no so na opie na me so ma pie. Eno anu. Opie na me so ma pie because me honhom ka kire se ma me ne nko anhye da mu. Esa ka be hu de on be so be. Nti na experience am so me nya wo mo no. Na what did that will be? E wa bla what na ni da. Oh, eno de ye nhia bi da. Ko ya te se mu ni bi no, obi ti meti na ni. Eno ye nhia bi da. E na me so ne mahu ne se ye se omo di nuro eye adwuma no. Omo na se etahia sa anyo mo. But me de me ko emu ne ho a. Eno say ya kire me se maami ye we na obedi da no me kwa me bompa e wo metire. Ewie ansa makoimu ne ho. Bo me mpa ewie asa. Me hu se no tie na me da kureti o. Sa na me hu o mani kosu ya na so. Ba se modwuma yi so ugidi se ehu ana ya e wa abonti na ehu ni se enye ehu. Oh, na me kan se me die. Me a me ye adwuma na die. Me die ahye betim se nipa na ye notie. Notie. Because na Bible ne ka no. Okay. Oso nipa wu a why so notie. Yem fa wonye hwe. Chese notie ohwe. Ukotu crane di guho. Na wa mfa mfo me ade a crane ntumi sa na nipa na wawu no so tie. Okay. Ba won so obi wo ho a wa ba abrewa wa ya abrewa nanim atwintwo wo yare chei ema nanim nyina yi nkase but ebedru se ba beda ne se wa yakesi o ne ho yefo wa yakesi o ye obibi wo ho a mo ya na se mo twe ho na omo wo mo mpane ne de na ma mo. Okay, me da se no question no. Ye chia bebre bu abrewa ye de ne beba no wa yesa akwala. Ye betumi aka se na ni anse kura no. Usu hwie nsuo bucket kura be be miensa na na. Hey! Na nsu ye nya time. Ya na ye bedido obi a ne ye pene se sanka de be chi Friday no ahomachi no. Wo de ne beba ntam. Because nipa me hu no da. Eti a wo se samre nka bebo no nsia no no da ha. Like Friday 6 no. No past 6 no na nko da ho. Na me ma behwe se 4 wo no ho a e wo se me gina so ye ni nyina nsa ade asa. Tena mo de da no. Mo. Because e fe na me be feel na ni ase. Ni ba bia wo se me di nro keka chemicals ni ade keka. Ama nipa na ni mo pushi batch se ni oti ase. Okay. Two person ufunu eye fa ke be ya wo de ne ba ahomachi obia nsori na fe photo wonu hu bia na yatuni aya ama e no beto na oya abrewa wadane 16 years girl no correct so bu o kwaya no mo nsa no wote ase na ayi yesi but mutimi tene the ring e kwa hyehyehye no bu o kwaya mutimi ka ne nsa so cutest nyina titru se oya babawa mabawa de ni se obia per life
Yeah, sometimes we are baba one ye kwa say ah we do ya baba we ni kwa say de ne to kete so ye do be gina ho okay ye be hwehwe wani na ah ye she to lip won sana akon wo say samre ne ye trim ama nsane nyina to me ye straight na ye de ring amema we ya baba wa be gina ho a ye hu say yes ababa wa ne ya deda na ye ntamfa baba wa ento mpa so we ya branti e de gina ho we ya baba wa be gina ho ene ya koye bi kra ma ya koye police ni bi na asiria ba ko e wo mu ne say e de bra ni gina ho no say uniform no bi aba o shebi na we na abre wa bi ba behwe emu no odru wa ne de na gina ho odru o say ma branti e ma chi en ya emu na ya de da na ewe e ho na bra ba ko say ah ma mi emu na ubisa na asem no o ti na so oben emu so am de ba to mpa so na mo de na akogina ho de be hu so no a ti sa na tie ai so ya baba wa na branti na de ne to ho a na che say wa say no but wo de ne gina ho a ya de dan na de ne gina ho a sister wa hwa wo hu so obi a wo wo ya panyine so obu oba o say me pe atenase yetume do wotenase pa hwehwe wo sa ahemfo ene yekoye papa bi ono so the same thing omba na papa ne te ho a ya ye ne say afa sofo na ba be preachi oduru ho na onim so obi a otene ba bi wo chia hwe ene o mo se hwe eja tawia na ti wo no o se ajenensa what did that papa ne so obi o ba sorry o se papa ne ba sorry o sa na no dressing here oba be ya na hwe nipa no na mahu de mo ye na be fata no we are branch ana ya besiruwa na wu na bia busua na ba oh ya pese ya de nipa na tenase ana se ya pese mu de ne gina ho ma no ya pejaw na obetumi agina ho a yebehu I see a do tenase na obetumi atenase a yehu ebu a o ya ontumi tenase a so de no to mpam okay na yanko atofu side ho no so obi nsate sorry ne naya te esi den na mutimi creating sa ana mo de sa graphic ya bia ya the graphic ena kete ena ye so ye be ma ya hye ne coat na wie no e wo se samre na de kete no e hye ho e for me nsa e de ma no se ye ne nan ena ate a wa hye ne trouser se ye wie no e wo se wo de kete no wo de graphic ka ho bobo na wo de hye ho e be ma ne nan na ye straight to send me or 19 no okay one day TV me pacho ame say kai mo say who do nti e na yekopa video so ba me pacho mo mo dey aso be subscribe to YouTube channel mo be comment mo be share na mo like mo comment ni ehu se de ye twa no mo ni age ho na we start here adwuma no yedube bia na woda so da yebone woda hu awufuo especially mo waye omo adwuma no beda na hu bi na esi yo me da se no question no ne start foforo no na akoyese yekoye adwuma ba me da na etwa picture o mani so na ma mfre papa yi da say master adwuma ya be koya ese me da na etwa me we na mbesua bibi hu se me koye ba na ade ne besi mani so wo se me bo mani na ma dwene bibi foforo ma me okay nti girl ba ko obedi machi wa adwuma mu e friend abawa we de me ma me din na abawa yakwa adwuma ba bia no wa friend me star bi me say yes o se me ntumi no me da bia na adwuma na ekoye na ejina mani so na am se abawa katawani
na saate na okata waneti a wadwe ne besa draw ade foforo amaw ti me yesa no efi abayiwa na mfre biem na no e ka de sere wa adwuma mu ho se enye star bi anka mi jaye adwuma no iti tambia ya dwen ekotwe ba ne ye ni so twa ho picture so obi o se emufo ni bi obu a wawu a na no na ebie obu o so a no was ne sen na mo so so wiem ni bi but e bede da na obekọ no saa sen no unhu bi ya na mo ye ne de mubu na no gu mana yo ne wo wona se omo eja omo sen wo soro kakra no etoda ye betimi aka se sisi a obi wu anani o nanu nkata itina eya na ye jigru no spell glue no iti samre no se o so nipa na no amra o so na no hu se na no soro no entumi ankova sina e wo se samre no ubu na sine gum ode ha ma na Chisel ebu sene so ansa watumi aso ama na yefe yani kosu ya no obi wa ha saa onkata ene efunu aba no dodo na nkata omo ani dodo na nkata omo ano eti abedru fie no una obeye saa nyoma ne nyina e wo sa wo so nani na wo so na no nti esen no e wa yebugum sene yebetume aso nti mo kwa mo niama na mo de kọ no eso da mo ha manyina aguma mu nimi se e wo bibia na even cry list na ye de ma wo se ye behia we no ye kwa adwuma ye kuta ye bibia because abusua ne bi wo ho mo ye difficult kakra wa ko se o obeje fast ana kasapreko ana we a odi bedware mu no ne ade ma ne ho ayefe no obeka sai mo gene kura nya ade amode be ye adwuma na mo benom but ya ye adwuma ne de ani mo se omunti ne ye eje na se facts ya ye nnom ne kasa odi nyina adware amu no nyina adware no obi wo a owu ye no nim ni ye e ma ne di wu ye even kura bu a na ye duabo bu a eye yare ni kwan se ka ye betumi aso ne mu but wo de saa we ni nyina di dware na eti nipa ne ho ote ensane we na ne foda water ni nyina mix na di dware na efi bia wo nipa ne ho bia free ne ho sane me a me ye ne ho adwuma no e me ha me ya dofo se wi ase ankasa de wotina se na akase obi kan wotan wunua wotan wa wo ho se nipa a wo free mu na me a me ba bedi da no mesina no esoro wa na me de kuma mebu agum ede ne ebeje ye nje hwi frasa asiso enti wunua ye oboni a hia boni fa free me de bia de meka no se wotan wunua eda abeti se wawu no otan na wotan no na enko ewo ho eya wo na ewo mu no eda wo bewu no na abehu se na me ewo se me de che no saa mre no nani no ye de spaguru asoso na no ye de akuma ebu agum saa me no woni ani ensa no kola no ye bubum enti sua bone fa free na ye mfa odo entina na mama abi se mu ye we nyina awia mu wa ade a mu de ye mu ho se mu ko hospital bi mu wo niam a mu di dware ana wo spiritual father bi spiritual mother bi ana wo bibi a ho asem wo particular bi chemical bi o wa after ma ye emu no ho niam nyina awia mu di treat mu ho yo ye betimi aka se ye koye mu na eya ne ye she groves nti groves na ya hye no eno ne ye de bewie ne bibia wo no ho se ne ye de na beto wo kra na me kwa akoso ne mu na wo se me hye me free ne ho na me kọ ba bi foforo wo se me yi me ba ma sa hye foforo nti mewie bibia no e wo se me kofa sem na ne ensuo hohoro mensa eno achi se bia foda water na se sanitizer na me afa mensa ho asa
Say yeah, mo de shamun say glove say timete. Etumete. Nti etoda yetume de taasu mienu. Okay. Nti enya da ya ba ko betume asewu. Baako. Ah, okay. Na another question bi am pese bi ho ne say ya na yetete say mo amodi dan mu no mutimi eyi nipa ni bi ho spare parts the ritualist. Oh, me dia mi nye bi dade. So bu ha obi tiri nwi mutimi twa. Me dia ye ne say ye kura na nipa na ye no edru ba bia ya yesewu o mo kire say ne hu ade bia de beka ne bia no busua na ye koye o mo adwuma ye se topoletin 50 pesos de ba akomaye obi wo tumi bisa ne opa asem de otumi bisa say na poletin no mo de ye den ye say won say no de mu ba fia ya ye wo rubber bia de hye o mo sabi obedawa brog na nane no ensuon mojasu fine frine huni nyina gusa rubber ni nti ye wie sa adwuma no ye be moa sa rubber no e dia hye sa poletin 50 pesos ni sapo dai obibia de kan bia even kra ya ye gloves ne kra ya hye no ye yi ni nyina de gusa poletin ni ne ya bone podi ahye ye can say empanase edru time de ne beto adaka mu no ye de hye na adaka num. Okay. Ebu o mutumi bisa ye koye bi wa Greekens ma ahemfie ho ena mbisa say omumma me poletin 50 pesos de ne baako ma be baako bisa me say mo de ye den ena me say ma akoye bibi say efunu hu nsuo ni ade ne ye to asofofo bebre de ye adwuma enti aya ye adwuma na ye mpese ye beja bibi ewo ho a nipa ne betumi afade akoye nipa ne bibi enti na ma ye gi poletin 50 pesos no enti ye gi a bibi e beye bia no ye de gumu bone po abred ne beto adaka mu no eno na ye de ye ne sumie. Okay. Ye de hye adaka ni ansa ya beto ne kete ewa adaka ni ne ya mani sumia nkasa e de aka ho enti amra me ye adwuma ne wie ya me tamo poletin ne sam de be sha adaka ma me ba ko se ahade omo nya ne sa omo ya ne sen no omo wie a omo tamo koto twene ena am se ma me nipa ne hu nsuo wo mo nko ade me njaye nto ho no obi de akoye ne bibi enti me ko adwuma ne ye kire me ne se me wie a me bɔ ne po e de ahya adaka ni ti me ye madwuma ena mamua ma me ne na me ye ne sa eti sa de ne de se even kura obi nya ne tiri sei na opese owufuo no ye ne bibi otumi de koye enti me njaye nto ho no obi abefa na se etoda mu a ya mugode da mu kwa mutimi ni abusua ne nya ndokwa bebre last 2 weeks de kura me koye kura de anka me bo ye afu ma me na enso no mo de nyoma yesa so nentema na mo nse ni bibia ya gentleman 6 entema 6 no se wuyi dada kura 5 e wo se mono baako ebam we do mo kosisa dada nkoa 6 na baaye afi obi ama ebe bo na aboso no ntema ne bi wo ha bai mu a ate ena mbisa me frɛ ma me baako na nse ma na ntema mo de baaye mono bi anim na ya na nyoma na mo de kyerɛ sɛ owufuo ni ntina mo de baaye na mo de kyerɛ sɛ mo na mo be hya na sɛ de ne sada no me sɛ jama ma me ne be wura me mu enti me ne ma me ne kasa na obusua panyere ye sɛ madam ade na me sɛ da enti mo de bra ma me enti man na tete o de bo aboso ye mo no bi anim enti sɛ ana ye ne den efiri ma me na no a eje bo hye na ewo mu no edra no pa no mo de begu na so am se nka wo se mo de ntema mo no baako ba
eti wa babo so na wie na no na ba ni eti papa esi ayeye ne de yenya ne sa amamu ana ansa o mo kwa kofa eje bo hye no eno kura no mu gina ameso se me ntibi mo mo sister eti etoda ya juma ne de wunni abotra obekun ho ntokwa na eniema na wo ka ho asem se omode ebe kire se ebe yi na dwaye no am se mebi so ho asem se omutim hihye se bi a powder be 5 ebi a perfume ebi a wei entoma mu ahodo samina enti no sa na ema na pese se momoji a mode ye den yo ya be ya ji semna no ya ji maku 6 okay ya ji powder baako spray mi no enku baako afen ena wono ane pant oyoba underwear baako pant baako ena ne toma okay ena monse enti ya wie bibia no meme gisa ntema na meme babo so ne wo mpa ne so ansa ye de nipa na abeto so enti abusuane bi wo ho a omutumi de ne nyina ma o se wo na ye abusuane bi so wo mo se wo wo mampanyimfo o mo abeba bebo no ahwendie ne amonse ne aboso no nti wo wadware ne bibia wie no no wafre maame fo nse ma ya wi o mo mesha ne pieto ne ne toma no nti ebasa obonso mo aba onso ebia madam kire yesane yenye no na ebia ma kire se faye ne se nti memedia meye amom ne se metam ne nan no akosroma toma no akogu ne sisi nti ewie a ne yatam na to mpa na so se abusuan ye bisaw na se mo aboso na ye bebo se moa sumo bebo a me kire mo se ne mo beye wo mpa no so e de akoba na ho asane aka no na mapamu mo na me amato aso na aka a last question if it sounds a free time awura adwuma ni mu no we start say we yes adwuma we send na nipa humufa send na nipa etwitiw omo ana first no mo to nsa didie no omo da so timi ni udidi omo a na se bi wo no omo didi kra na o be ka fufuo mame be yese be ya adwane mame mo da so timi ni omo yes because minim omo twiti mo sei sister akoye adwuma bi a odo ho kwahye mu a huntumi nya adwuma bi ya biom lockdown by ebe say adwuma timi yese mekwa akope agrikens ma ho baabi na ma noa mo aton na mekoye no na bebre na nimu se adwuma me ye nie ebi su nim nti omo beka me se mu nkasa me ye wedding moko kasa me de dafuna obie ni ho beto aduane no nti edidi mu sa etoda me adwuma na free Monday Tuesday Wednesday Thursday na bi wa ye kwa adwuma that was say me jai adwuma ni bi kura o starting Wednesday it is sister kamia ye say adwuma no odi bibi taachi a enkoye but wadofo omo ano mo ben na omo ben me no bebre na wo ho a ne den say wudidi kura no de ne nsa beba betum efia metim omo ye ba wo ho na efiewura ni bewu ye nti na ne baba na na eye ti akura ne efa me se ne maame ti o ya na mabetena na nche unu ni obi ka kire no he makosua o pese ye beto aduane ni bia na se o pese ye beto na akura nse o se me pese mo beto na o pese ye beto bi na wakofo obi odeda funu abetena ho sister obeje di sakura ne no aduane na esi hwa na ade achi na chese me amete ho keke no obi ani ho beto aduane no nti kamia ye se ya dwuma ne de senipa ne no pa ono wonto nsani
obu okra wote ne nche kra sister ba ko say wo de da funu nko ade oye bayifo ade na mo de fede be ya tag mu too much osi wo de da funu nko ade oye bayifo he sister bi untumi nka nchem sa onye bayifo da na no ne ma me hote sister ba ko sa wa ye adwuma ni bia no wajai ati sister na kan sa na osi hwe adwuma na nya bayiye ne yede yo na ya kukuduro so wa kukuduro nko ade a yadwuma obetimi aye na nya bayiye ne yede ye okay enti no wunya ufi so we adwuma no wunya nsunsuanso boni bia wa brabom apart from say ne nipa be treat mu wunya nsunsuanso boni bia fa honhom fam ebe pie ho na mani wunya nsunsuan boni bia ama wanu hu like wanya nu hu say na adwuma ni kwansa wo ye minya bi saada sanse tambia nyankopon na na ye dan no ye dan se ode ye beko ebe saade aba nti nshia bi saada okay that's say and then so only ya bedi nkomo nsumeda one day tv e patrol mo dia so be subscribe to YouTube channel mo be comment mo be share na mo like and na mama Abigail ni abonkomo pi so wo adwuma bi no pese mama Abigail be be ya mawa ne contact egu screen ni so no contact no nenu no ending nkomo e patrol dasane ye be shia